ɛna apam ni ne akyi Kristo na twushi ne difo ɛnyɛ nipa na appoint the prophet ɛna on sɛ Ghana difo ne bebre na Kristo ni momu Tiefone ahwefo mema obibia akwaba de ba too much GH munyaba Mexican na me de Ghana wahala dwumedie yi ebre mu eyete Ghana muwa na prophecy eba ye every eagle prophet oda asafo ani dinde God's Crown Chapel ano eba ye say Ghana has 7th election no che say election ebeba be pie mu wo oman yi mu 7 December 2020 no anhwe ya election no embaso esan say insu kesie bi pa eba beto a Ghana form na ensi form ambon pa ya che say election na nya ade a ebeba so wo oman mu na eno na ama osofo yi ne hu aba asem efri say eye Bishop Salifo Amoako oda Alive Chapel International Ghana for bebre enimu no chese o Ghana ha wajidin papa ono wabeso ano na ne nsem a waka ne se prophet eagle on kana no ntum efri se ono oba industry ni mu ana ministry mu no na nyine na ono Salifo Amoako that Bishop Salifo Amoako no no ministry mu chese we deep 32 years wo mu chese ye ka ministry onimu papa se okase sunsumu njuma na sunsumu prophecy yichire eniwa na woboa ewo honan so eagle prophet there on kana no ntumefi se onimu ne awoka na se ono Salifo Amoako ne ti ase ne de ye den a election Ghana election no ebeba super papa na afen so ye asumdie kesie ne bedin ni wo election na nsem nkyeremu wo bitwa me waba ne ato aso me de Isaac Odwampo obetun afem the great ampo mbrembren wonu me nka mo ne hwe too much G8 mo ye too much na me so me ye amo fire too much GH we boy wate shout out to your fans and everybody who is watching too much GH. Mema obibia akwaba biem ena msemsem a ekoso eagle prophet ebeka ensem bi ma eye Bishop Salifo Amoako so de na no betum sansem yinti ama matum nsa afre prophet Bernard Esiam oda Holy Ghost Fire and Prayer Ministry se ombeka me homa ene ye pense mu etiefo na ahwefo mo famoni endi echi prophet baba mema wakwaba ejusu amofe na prophet ebisia fon tisen nyame adum ye ho ye the radiasi prophet enam nsensem we a ekoso yi wadwenche wo ho enesen me da wa so baba ka mamenchia matifo too much each ye tie ne se unse prophetic word no ya adifo bi kase me na me ba kane me na me ba into the prophetic limelight abidika on social media. There were prophets na Eli wo ho tiu na Eli e wo ho ene radical kasa kire Samuel me ba to ati ase Eli na odi dwuma bia na Kristo mpe so ati ase enti na e wo se Kristo ani Samuel e ko kasa e san se Samuel no ni Kristo ne ma mo ne Kristo wa pam so ati ase ena apam ni ne akyi Kristo na twushi ne difo enye nipa na appoint the prophet ena on se Ghana difo ne bebre na Kristo ni momu eye dede hu sa me on se ye bie prophetic word ni mu a on ye wo sia ye wo listener ye obi a osense me ba to ati ase ena obi a Dayosun and a prophet. Me part what you say. But when you know group as prophets, and the prophetic one you are three. Your mantle, me part what you say. Your power and your dominion. Sa and you may be in some way.
die ewumo etitiri eye tumidi dominion wobetime hu aka no break ade no and I say majority of Ghana difo ni bi enkwasiade eye omo de dodo enkwasiade se mo be so man ni say ye mo mpai na tibamufo no ho nto mo nye sisi nyoma bi no ensem hunu ko a sa na ekoso ensem hunu ojidi se sa na ekoso unsa oba pa kama me nchira de bi se obetena social media edom enetio and because of they put panic and fear into the congregation anasa massa etiom entiwa osunsu anasa okra ayemere no they will take you by surprises. Could you imagine say accident is in a deep one ekuta almost 90% room sir na die ano den kura na ebeba we kura de eba kura nketua na prophet aletina wo kasa accident esisi no edifo no ne kura percentage kese wo asat now Ghana edifo no 90% e control to demonic realm sir bebre na ya baifu Ghana edif bebre na ya baifu and I say sometimes say uye difo na ofri nyame kan ya eya wo mo ye o mo ne ye no a wo mu bi ye o mo ne ye no a wotu ana na wo sere me ba do acha na se emna me ba mo na me hwe one of your sisters say no bi akofa putufuo anum na church members no boys ne ma bi gina altar so ne ebu ye pa e de ye check ko nyame altar so entube bu sa ho se Bible say me ma sure dem preach ma sure dem ene ba bi a ye di few eye empire bo fie me ba to acha na se so if you are going according to scriptures ye njimi ye ho asore dem mu ye ba bonti betina TV so radio ye njimi ye ho because emra Yesu kra call asori dem on hu say ne ye papa bi nko so ho no ni bufu ye pa unsa asori dem na amanfo ko fa ene boni nyina me ba to obi ti bi ko asori ko nya ba yi asori yo obi ti bi ko asori e ko de petition out bi a e ye suni ban bi mo afa to no so obi ti bi ko asori ko daniel asawoni na den men no so basa na because of a different way munti and wo munsem hu a wo mudi nti like eya betwe mu a eya ye nuan mo amanane bebre dupu di promo o wa wa de bia frɛ da se di asumasi no benten di ya me egu anu asɛn no dunu asɛn pictures prophet o de ye ko asɛm so o hwɛ sɛ ne a wo nyonko odifo kasa ego prophet ahyem kom edi ye nso de ye ni mu sɛ nyame se nyame ne kan ya eye den ebebem se ye nyame pa na ne nyonko osofo fufuro aba interact akase oyabofra wo ministry ni mu no o kase mu na ese ne abofra na sentences na ojusu ye no ye wrong ena edi ye ne nso no all condemn ne so ye unsa medawanu so papa de etie ni sir within the fraternity of the realms of the spirit no ye enya agudi o ena uhu de adifo ni bi represent your sunsun wiase wo ma sure dem ko amfa na we nsi ho most of these so called prophets now more Ghana mamu wo mo ye a gateway to hell me ka se here bonsam dem straight un say ye ka se ye bie prophetic order e dey na prophetic word the prophetic ministry and then me ka mo ti bi kese so say odifo bi ontimi nyina na so mo mpai 3 hours non stop 5 hours non stop on your prophets odie hwe ene Ghana difo no bi ene ye ene o musu no mo ban ya ekoso be ba do ma de scenario ni na ena this prophetic way or the buy no make us on the 7th day bi abaifo nyina committee e o Ghana mam be ba do ta the whole Ghana abaifo nyina committee ena 7th December 2020 ya ye wo mu ya ye ko pie mu ya yeah one be committee na e be extraordinary and all they are demanding is blood and abushie bia ti o abushie bia every 3 months they sacrifice onipa titi wa abushie nim enti wo mo hye mu nyina no odi wa bo ade e de kɔ
ɛna adinfo ni bi ya bɛyifo a oba se wade bi yesu kyerɛ wa de omo present ya on prophet na okay they say who confirm prophecy na ɛyɛ eagle prophet ma ye no ma men kyerɛ mu obi wa ohunu but you mutimi blindfoldu me ba to atiase obi obeti ba mu akaba o mutimi blindfoldu no last month on the 24th on committee 7th on the committee for the task for 2021 perfect let's have a meeting this week meeting no that meeting day ya be phone na be hie se na wo si kan ase yi kire na meeting e be koso e na Ghana fo so sa day e na ye election da ma Ghana a che se ye di elect ye president that say ye president otisu bet na so anafo from beba ye be that stop sa meeting ye koso sir money to politics mo enje bia mo be ka mo aboa no akoy politics dia ye be sibochi unse the evil ones in some moment here is either say obesi which anas obeko ahead of you and or ahead of you no cause certain the traps are now do now need the real mark of Christ are ebe you obe top form me ba so what is scenario na say and say you now top form a only Christian ni twaka bia and you be feel say unim nyame emra de ba ba tu be Jesus and father na prophet ye be dan stop sabe for meeting ya che so mo de be set traps ne enyoma ya mra ye so ye election me mfa ntuga de oba fira me be kire no ye wo quotation bi egina so e de stop san kwase assembly san se hu no se we de Ghana ka mo prophet mu nyina mo o da bi o kin kan Jeremia so for the bishop da bi me mfa ntuga e mo bi nkowia bra ya bre me tia na nya sam kutuwa wo obi odifo bi kase bi adubi obi wa approachira waje ne 750 million e ba ma me ni penti o 750 million e no koto baby mfo okoto boda water perfect me patcho ye ntimi mbo ni din wa ye ko ya asem no so o minim ni din me pese ye si ntimi mbo ye platform ano kwa de wo hia me bat wo mo ni ye no nsuba no mo nyai o ntimi a say you influence odifo a e chinchina twan one of these true prophets omo ka chodu abrochison koto jabidie no fa nko ya kwanche no oji ma minister owi no di na temguso one of these true prophets omo ni momo jabidie o busa ho jabidie I know they are no about prophet me answer me question no one person be answer ma me prophet you better stop this meeting here because 7 December 2020 ya Ghana for so or my papa for so omo koto aba you better stop this the only thing I bet me stop ma me Shubat aya no ma me ensa me yi ba akopɛ ugina Joel chapter 1 verse number 13 wo be se aye ntoma aye atade is either say top and down in be red and black and answer red odi kojan ebe bom wo be tena form wi a ye use quotations bi ejina so se aye wa busuam wo committee ni bia ye fra wo kra mada ye fra wo makra e mada but representative represent ama usunsun wi asini se ye bo ni a e wasa aprada e pai se Kristo ama aprada mpai a se ye bo ni a eja amodin say akwanchire dey say a violent faith pana obetimi dey tu sana mo we unsa Kristo nyame Yehowa ye nyankopon odi bibia ahye ni mama ye but akase ye nyene ma no ye bedi sukeke eno na ye Kristo fo di o ye ni so onya kwa ye beka so ye konfo oya busu but we the prophet we do it ebu eni pa no ba bewu a ye se ayese ye kwa yie ni gina altar sukuta tro no ye betima bompa ya be 3 hours ye be jeni pa no ye kasa keke ni pa le nyanpa prophet o kasemu no na chese o pa chese se ye condemn prophet ni omo can say omo ni omo ye ni prophet ye bia be o kasemu ni kire se nyame timi yusu omo ye hwe just that nipa na njintum enti se ye condemn prophecies bia eba anaka bia aya na prophet for no yinedi no eni munyansam woni bi entia nyame se
se ehintasem ba asori mu edifo amumu konko to ye mu sacrifice anase obi be ka ehintasem kire wa obi anya me hu mutini mu but it's up to you and say be jai bone ni ama ye nkwa na Holy Spirit oni ya kasa one on one tio 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 osimu nya mpa boda tio making kan se mwase mabusai osimu nya mpa boda monas ade nyina mu na ye ni di onyankopon pe e wo Kristo mu e wo mo munnu mo nkonkono na monte adi sabatua verse 20 osi na monte adi sabatua se obi be ka intasam a ebia birichi be bo man Ghana oni patichi bi bewu is up to you munyame man se obi wo aya wo ears obi wo ears a wo spiritual ebia oda nyame yi kire ansa na Kristo be yi atade se wotina hotiem esansa ne ho sane a oye pure holy enti verse no ba be sani mu na o se kronkron and the majority of the churches ye bridi abaifo sa sorry anya se abaifo na ti aya sometimes we tell onyame hunhun ewo asaf bi mu na abaifa ye mu ma men chiro there are men pesa me chire ba wa bisanti unse asori go amutimi ye fasting dry fasting na onipa ba ko di ne wansi wo se meto akodu ama asori ni nyina meto bi a apple chesi no wedumja awurade ye dim sa mo kwan no oja ye ma kwan da e no mo kwan mo ti be ton asori ni ma baifo na okay perfect unse eye wa drink kese ne ye ka si ye gina we so dia ye be free ye main topic ni so perfect eye se osofo condemn ne yonko osofo ne ya na eni kwan se condemn na prophecy se unse Bible say me hu matim mu no hu bom dia dance nyankopon ma the spirit is one the odi discernment spirit come apostolic or be ba charismatic but what you say it is a home ni discern no be catch you say ezet no ba me no be catch me say via me hwe ni yi ena ye wo me wo ekwan sam na me empire anase me dira bi from Yehovah me tie sha me ti bagusa obema answer direct ma cancel enti ye prophetic wo ye bia mu pefe ena obi ba en for consultation anase oba ba ji nwaye bia for adansi die enti me mo bi tinam me pa twa tia na se ni e bia de ni nyinam obi enso akoba bia sa ne tie because some of no ye de tie o tie mu enti ancestor for condemn ne nyon se o condemn a na both of them no ba ko issue red spirit and ba ko issue white prophet say Ghana for unse Bible say edifo ne ho no se edifo na se na nyankopon enye sakasaka ho edifo me nu abo mu di hwo mu shi no mo ban mo de ti o man ni odifo ti mi tunanum abo akwase a wagimi unim nyansa Bible no so ya enkura dim de Malachi chapter 2 verse 8 to 9 was osofo bia gina Kristo anim se ne bofo enti se edifo akoka to bi se o ma me ayase what you say eye blasphemy words and just na me wo mkura ti hu enti bi o mo ye ne de yeah prophet Christopher be confused they must be confused they are so me confused what you say confused because near ni mu say nyame asem say God is not an God of confusion no kura enti adenti eye den na sofo no dani da osofo we kasatie we etia we osofo we kasatia osofo we den na amasa ne ye no ekoso eye nimdie a omuni anase eye jeda omamane like kakranti na masa ne ye no koso mamika tu sinti dua pa no kura unse asase no adom ne beba but any basically briwa difuni bi afadodo wo mu pri ahonya de dododo se Christian fa ma wo a wo ye dem fa onsa koka there was one difo bi na me ne nanche yes sase kakran kakra me ko bani aba okoya de oso ne shop pani wo so mo me ya aso wo di bi na okokoye okoda funa da kam okofrem ena asori da wo kukura si na pass mi twam no gina betimi adidi mi so na bi betia wo so ka aso da bi okukura si wo young guy o ena bi busa mo se enti adom ne musra ba ne ni
ba Kristo wan kyerɛ sɛ ɛmfa saa kwan bɔne no so enti wo wobɛhu no sɛ deɛ ne yɛbie gyina hɔ na sɔfo a yɛgya de watete ne tiri ho ɔhyɛ suit a wotumi sɛ emu ntutuo kyɛn freezer mu deɛ ɛno na ɔman ne pɛ baabi a Kristo te hɔ ne yɛka sɛ wura ha Kristo te hɔ twɛn wɔn bɛka sɛ wɔnkɔ ɛno na ɔman Ghana yɛ problem atim ɛnɛ wobɛwura asɔredan bi flat screen menka sɛ flat screen yɛ o central condition nkonnwa yi genuine ɔkɔkyerɛ mu asɛ ɔte ayim wate ase ɛhɔ na ɔmo pɛ ba baabi nyame ho yɛ ɛte no yɛka nipa anim yɛtwi nipa anim. Yo prophet sɛ ekristofoɔ ɛhwɛ asɔfoɔ mu yɛ te sɛ shepherd a yɛde yi mama ekuokuo kyɛ sɛ nipa dasani sɛ anka mo nkyɛ ɔmo nkɔ daakye bi ɔsoro ayimam na afei akɔyɛ sɛ asɔfoɔ na ɛsɛ yɛ sintidua ɛde ama nipa dasani no saa ne yewe ɛbɛyɛ den na kyɛ sɛ ɛtubetwa ama kyɛ sɛ yɛ asɔfoɔ nyɛ sintidua bie mu ma nipa dasani ɔba pa me da wase unsɛ Jeremiah 23 verse 1 ɛkɔ ɛti bi asɛm wɔ se ahwɛfoɔ bɔne ɛne ahwɛfoɔ ba yɛni Bible mu paa o enti sometimes obi bɛbie Revelation a na me former church na me wom wobie Revelation asɔfo bɛde timi frɛ me difoɔ adeɛ baa me wo sɛ na obua no so koraa me ka ne direct papa mfiri nyame yɛbɛkɔ mu anso ne abayifoɔ ɛne yɛ sɛ adwuma no enti asɔre na wɔma ma me kwanta because ne abayifoɔ no sie sikan wɔde Revelation ba yɛbɛyɛ nkanta wo wɔbɛtumi ba na ɔde aba na ɔnya bakɛs ba bakɛs nya nso abayifoɔ bɛyɛ dɛ ehu wɔn nyinaa nso te asɔre dɛ sɛ yɛ nyame ma prophet ɛbɛyɛ den ɛna asɔfoɔ di kanfoɔ asɔfoɔ ɛbɛgyae sɛ ɔmo daa ne daa ɔmo ayɛ sintidua ama nipa dasani ɛwɔ mmerɛ a ɛyɛ sɛ ɔgyeɛ ɛna ɛyɛ sɛ ɔmo de brɛ nipa dasani. Nsɛ akirisofoɔ bebree yɛn mpɛ twerɛ no ɔbaako ate aseɛ yɛn mpɛ sɛ yɛbɛ kenkan deɛ twerɛ no ɛɛka okiriso bi atɔ baa wɔ mmienu bɛyɛ 6 months eti sɛ ɔkɔ na sɛ odiifo anasɛ sɔfo etwa wa apostle edi ɛyɛ wazaa bɛɛ dɛ ho mímí ni mo odiifo bi ɛni kɔyɛ program ɔmo Bible quotation ma kyerɛ sɛ ɔmo da enim ebi kɔ akɔyɛ n'anim hɔ mɛ baatu ati ase but for me sɛ nka yɛbɛtuma akɔyɛ anim as sɛdeɛ ɔmo kasa Ghana yɛ kirisosoma nanso yɛ kirisosoma no a obiara ntɔ Bible. Somebody can quotation and announce him or twisting and yes, my boom. But no more power could come mobile phone. We, you prophet, a Juma, we are saying, a Juma like Homa soft one because Uko area beer, boys is she we, girls is she just say, Abrabon Basabasano, adults, and that's so Danny Diana soft one, as a social media now. Omo professor me wo metime ye bibi kakra boa san profo yi a che se omo wo inside mu ana ponche ye mu no say nipa bebre person mu sa sofo no omo adwuma no na omo ye ana sa omo man like omo they born astray o ma bra hu near this me preaching about ensanu ni wi no e ka de bi nke ba betwa me sekan sɛ sɔfo yɛhu sɔfo bi a o preach about we yɛhu sɔfo bi a tibi quotation na bibie kyerɛ wɔn dan ne bitiri bi nke eku me tutwene sɛ wɔn nti ase sɛ sɔfo bi preach we ɛde empower na wɔn authority a wɔsɛ bi preach we na so ja o Bible ma sɔfo na wɔn kan kyerɛ mo tina wɔsɛ bibie Bible ma ba ko ne twi kenkan ansana omo jaro enti adwuma de bi wɔ but asɔfo no Oma ko wayward. Oma through the right path of Christ. Look to you, kura. Zanka babe tina social media nipa tiewi. Wode nyame asem de bia prophetic, na boni e wo mu nso e. Yo, na o de advice ni efutuo bia a obi asofo a kyerɛ sɛ omo twa wi ase afa ne nina hia efutuo bia wo ma asofo etitiriu pa no. Me da wa so papa. The match on the
esum ne han eni twaka obi se obi beka na adwene sofo mo ma ne nyina mmom nyini no kura no by their fruit you shall know them. Bible say ni Kristo mi difo bi ampentoka onye pupo onye abef onye nsabia ode boneche na ni nsuda ho enti ade enti da difo sofo o kese member na o kese o sofo ketua church members o metina no nase na ade ba ko mu ne se mafutu amitu ni se be sirawo emre yibom ye mere boni esumu nwuma ekoso mesro afigwa na car accident e ba be doso pre nyame bambo Holy Ghost and fire mission ye dima odima nko a ye intercede di ma nyame ma wa pese wo gina nyame sumpie suma ne bambo ye kese ma wo de afre ye be kire na apai na wo fa nyame akwan so ma no ato yo prophet ye da se nyame onhira etiefo ne ahwefo aha ena jumedie ama yakwan me di aba bedroom ni prophet Bernard Esiam ena etwetwe enkomo na discussion ya ekwoso yu so wadwenkyere ensen adwenkyere bi a wo ebeye nika chese hu behia pase odi beto ya comment section wo ama ye fefefe na afin so won subscribe ya bo hu moda na subscribe send ye be ya jumedie bi e be ba so e di beto dwa won so won sa e be ka bi na wo share na wo like e di maye mi a mi di jumedie mu chia mi di Mexico that's in a besan eshie macram. Too much GH. We did that say Japan. A break and besan TV. Me share too much GH. The move for. Hey, almost sports and as entertainment. Hey, the move for. Munko so show mo. No anybody de bia. Madam, I love you.